Anafranku mɛtwe meho borɔdeɛ ase ama odwanenini awo ahenasa. Anafranku mɛtwe meho borɔdeɛ ase ama odwanenini awo ahenasa. Saa beyi ne nkyerɛaseɛ ene sɛn. Na afei nso esuahunu bɛn ene yebetimi asua firi ɛyɛ saa beyi mu. Anuanom, medin adi teacher Opoku. Moma yensua de emfiri beyi mu. Ye kase Anafranku a Anafranku eye ahahan. Na saa ahahan yi efifi ewo eye borɔdeɛ ase. Anafranku eye adwumaso anase wodi adwumaso pa ewo borɔdeɛ ase. Efiri se odwan eba borɔdeɛ ho a obewe borɔdeɛ no na obedo so borɔdeɛ no ama empo wo a wodua borɔdeɛ no apentu a wopese wotwa no borɔdeɛ no so no unya. Enam senti eye Anafranku eba borɔdeɛ no ase no wabɛboa pa. Efiri se Anafranku eye ahahan bi a odwan empe. Efiri se odwan ade nano ka ebeye awudie ede ma no. Odwan ade nano ka saa odwan no wontimi anwo. Enam se odwan ade nano ka Anafranku a wonwo anase obewu nti no. Ene odwan ohun sa Anafranku wo borɔdeɛ ase a onsi ho. Anase saa borɔdeɛ no wonne tonkwanta a wapai. Na kyese Anafranku edi dwumaso. Na mibusa o se ye wowo borɔdeɛ a ena Anafranku aba ase emu odwan agya no a sei na wobɛka. Na se ye wonsu wodwan ena wɔkɔwe Anafranku ɛwɔ borɔdeɛ no ho ema wontimi nwo anase okowu nsu a wonsu sei ena wobesi bi aka. Saa pepepe ena ye saa bei etie. Ye wonkɔfo bebere wo ho a omu dwumaso a omu di ne wo eye abusua mu no eye adwuma a esombo a wo sen kasaafo no ye bɔ wɔn aba so anase saafo no ye de ani die kɛseɛ pa ede ema wɔn. Eni kwa sen ka yesi wɔn fam. Oba adwuma mu nso asa ye wonkɔfo bebere wo ho a omu dwuma a womu ye no wo adwuma ni mu no ehia abasobɔdeɛ. Nanso ɛho nsɛm akoye bebere. Saa na woba yenkuro mu ye mantamo ene empo no ye mfikyire ne baabi a ehia bia. Saa asɛm yi ekoso. Enipa bebere ɛyɛ adwumaso nanso enipa bi bɔne a wopese wodi enti ama yenhu wo madwumaso a omo ye. Minua bomoden ne fa bayi atu kotodwam ne hunu se Anafranku atwe ne ho firi borɔdeɛ nase a sei na borɔdeɛ no bɛyɛ. Saa pepepe saafo a momfa wo anidie emfa emma wo no nanso wo dwumaso a wo die esombo na nam obi ensem hunu a wo pese wodi enti anakakra wagye afiri saa nipa no ho enti utimi keka nsɛm edigu saa nipa no ho fi. Minua muani na ho enipa no wa wunim sa ade a wo ye no efekyɛn wo de nanso ankwa ama wunti no ubu saa nipa no animtia. Ankwa ama wunti no wo se de oye bia no enye. Wanhwɛ yi a Anafranku wɔtwe ne ho borɔdeɛ ase a obɛgye wo ho gyina. Enu nti minua moma yensua bibi emfamfiri ebayi mu. Medin adi teacher Opoku. Bomoden ne di machi na yensua bebre. Bye bye. Maye,